So on pen of one chance so be no no for. Say the be adwen be tumlika because one more adwen tumlika man yosem ye be you ahwe. In section 1.3, you can put it back on the screen. It says that once money is found in your custody and you cannot account for the money, and that money is disproportionate to your income, you shall, not may, mandate to you shall be deemed to have committed the offense of money laundering. Simple as it. If Madam Cecilia Adapa has satisfactorily accounted for the money, or it has been established that that money is proportionate to her sources of income, then matter closed. Why? This is a matter of considerable public interest, is that this woman was a public officer. She was a minister of state. If she was a private citizen, it's a different matter. Because kake to ni gani say. Abusia yamamu nyina mu atena se ama makwaba ba nyansapo kasamfonyini so da ne da ye ne wom adwene mu do sabieburu mpanimfo akuku dam a omutumi wura bunu mu kansam wahinta de fa amamre ne amane ho de yekoso oman yi mu ene afa nsam ahodo bi a wafapem na yepem nkyiremu no eno ne yede sommo enenso ye ne black power ebidi nkomo na ne nkomodie no tie ne yie ensam ahodo yekoso ntentemfidie so na sesie sembi agina brane pa de ahuri da kan aya kane wo ba konfo a na yefre na nagrada ono ene de oye evangelist mama part onyame nipa ensama hodo akwakofa wani nyame adoi meka mama part oye na utu nyame adoi ana nti so bi fa ba bro onyame nipa ala wonyi ne ngusira ni niana sa asem na mempese bete wo ye nyame adoi nti oye sofo so ye sofo nti nye onyi nyame nipa nyame ne bo bia nti ono nko ntimi nyame ne mfa wo kan so obi ye nyame nipa bia on kan yi na wo ye hwan ni nipa nti wo ye hwan na wo ye nipa ma no abusia omai we omai mu ha endisi amonyoko no enkrato obofotene eye samijamfi meche se ono oye communication member anase ono enehwe etoton kra hodo a endisi amonyoko no pese omde ko nyina video bi a enenam tentemfidie so kire se wayi abroni sika dollar yibi dodo no a ebro $1,000 ena ode ama nanagrada sa no meka no sanse wanfa nche no se anase nanagrada nkwa nkohwim friend semse bi ode kwa na de bi wonyina so bi nti oyesa abusia na ne black power bedi hu nkomo na yahwe enipa binum se enye samijam fisika no awode ma no no hu ye na hiyo na emom nipa na awagi sika no ene bi tobo no ko ebi so kire se dibra ye de ababema yewura samijam fi no ebra no ma menya dibra no wancheska eyede na afa yaban ne be pagya wusi ba bi e dia wo be che dollars ensem we mimi yi anu afide su enye black akwaba nije osumini boko de o ba de na mada roma etiapo ensem wate ma hwehwe bia se na de phone obi a obi na de na ekoso social media adan obi a wo bi de minim se wonam so wo hunu on se me to me ni de afutu obi ne de be ma akandifo se wo ye sofo se wo ye komfo se wo ye malam se wo ye aban mu mpanyimfo free assembly man so kosi president so ahweyi no so mo ye dinti america ne sa ne se se do gina bia bi na se wo ye mpanyin gina bia obi a hwe osusua nti se wo ye komfo a ene ntina mpanyimfo so hene ba nto ate okay nti se wo ye amanyoni na se o chesika wa bonten a busa ho se e de how bebre o party na wo mu no fi se mimiti we ebia me NDC ni ye to aba me bre pa minya ahwe obi a no wakasa tia party no ye safa ho koche ne sika enti mu hia se obaba ya NDC ni ana okay I was saying some no ebina black aboso sesian ye fan some no miensa na se nan de edikan ye dibra ye ruasamija mfi wokura na enam so mu okokoye saa sabi eburu obechi obi sika kura no a yenyi ni senke wo se ya abontene saa na obechi obi sika nya envelope na so de na so dishim obi ni made ewo eni senko yes sa wo tena se kan sika we se media ma obi man o de ma no enhame because I sika no
Sebi omo ni bi na bi a omo pɛ bi. Ba obi o bi a mu sa sika na ɔde ama no. Ba ni kwa sɛ wo odi panyin wo yɛ do gina panyin gina bra wo yɛ saa de no. On sɛ wiase unu abɛ na wo so a onsɛm ne pra moja. Anya saa safo jamfi ya na obetena sɛ panyin ohene bi ade gold be siesie ho bia no. Ye chombe chiwo chombe de. Na wo sɛ onye ne chia asɛm na mu so kyerɛ sɛ gold no de bedi dwuma nko ade a ɛwɔ sɛ ɛfa wo mo aso ɛyɛ hɔ. Ɛma yehu no sɛ bia gold asomasi a masomasi a na obenten ohene we ana bia nipa we de yɛ adwuma no yagye atum tisiti akwa yɛ sɛ food and drugs board. Aha, bibisa. Nti se me ka se wa be so asante so bia we nya problem. Ada office so asante. Na de work dey so o ka se ohene bia o de be siesie ho bia. Na ohene be na siesie sika. Ohene be na discuss siesie na asante ne. O so ti kuma se ya o. Ono kura se sisa makom boy o. O kuma se ni. Kuma se ni. Nti de nti na o tena mo yesu mu fidie ke siesie ma akoto. Black e bi so se na nka wo se wo bia o mani cedis. Na nka nya dollars. On say ade ba ko a eku amanyofo ne say ye te Ghana ye di cedis ba ye bibia ye bia ye dollar so nti wo betumi aka say wo bobo wo friends ya Cote d'Ivoire wo be see ntu aka dollar enye sefa ne de betu aka ade no obi ye Ghana ni no wo ye adwuma Ghana ni ye tu aka dollar nti mpanyifo no ma dwene sa ade ne ho de ene ayi blaster akura no wan tua ne ka dollar ofre na omba and they say dollar na ayi sei ba no they say trama dawroma akoke kantokwa bi a ene obi amfa ne ne ma nko ne mamu bi ma dollar na tiba me kwa me bompa se nka entia wan cedi na first ne wo no na nka yen hwe o mo de dollar de tuo mo ka so mbaji a yeah je ba sa mbada ne se mbaji cedi sa na mbaji dollar se dollar ntimba wan cedi a on send na ya ba ya dadem nti o mo hia cedi ya baji cedi sen me no mo nya adwen on se ya hwe dibre kura sami jamfi o kan bibi se wa hwe dibre a na ekura no ebinum free se na onye ye ma ne sa dibre no se obo ade agudie ne niam ahodo a wo mra mehwe so no na won cheska afei na wo baaye no asem nya bi asem bi pono na asem bi safo na akobi asem bi pono inia medase on se yo enema bebre wo wiase wo a se oye panyi bi ana oye nipa mpo na wo anyusu wadwen a obi betimi do akwa amanem yemmusa se camera na ne di akire na ye hwan camera sefi jamfi na de na media fo nam ana agrada na de media fo nam am se di otwa o mo anhu no o ma anhu nipa kro sa nam seti enti se o ma anhu nipa kro na oye papa panyini Ghana nyina agiwadi oye santini ba de hye prekope ura o ka animu na o ma agrada sika no ada na onto do nim na de opeso de ma no fan hye mbrepum na mfa ma no na wo kan wo su nim se ba bia wo gina na bia cameras bebre na phone abu bebre bia cameras o che sika wa bonten bia wo nkrofo bia obo a wo mo a mint kire ba no na ma camera mu nti no obi a on se first santene na oye bibia na on da na di na se be tibo nkoso bi ene ogegentwefo bi etimi ka se santene nye hwe ene na wo hya ase se o yi ne niam pie no de na ni peka hwe ba bia na anu ya nkasa o di ne ba bie no enye ho a nya brochimam na behu bia Ghana ha behu ba bi hwe ya na enso kwase bi se be obetena se aka se otumfo nya hwe nti we na otumfo ye senko betima ya ato ne ma ho ade na o ye to akonwa ne ho so nti ye wona bebre bi wo na wo di niam animu a se fi jamfi tiemi a sami jamfi o tiemi a mesre ne se o ma bi nsi biem firi se ye te Ghana ha ena niam bebre yakoso NDC ne MPP ta mo chiche sika bi se ye ye ba beto aba ena o mo se delegate ase de sana mo ka no delegate o mo kire se o mo mankrofo sika bi 50 million bi kura je taxi ne bi de mo ka ho ade na nka e ba abonte ade na nka mehwe free MPP fo mpanyimfo ne se oh enye no kure eye nche sika bia ba omunya koduro begina abonte nka se eye lolo fe ne chop money ene de ma wo ohun adwen ni bi o enti me so me ye video busa wo mo se die duru time se ye kwakoto president aba na yen na ye koto mo abaye president yen na ye koto aba abaye MP no sika sen
ɛna wo de bɛ ma yɛn a yɛn so yɛ de bɛ lɔlɔ fɛ de ayɛ twɛ pɔmɔ ni ubisa mo ibisa wɔn mo mafidie wɔ yɛ aso a sɛ mo antimi ankasa nyɛ nokorɛ wobɛtumi ayɛ papa bi nyɛ bibia na ɔsɛ yɛ ka nokorɛ wɔ ho okay ɛnyɛ aba social media o yɛatete sɛ ɔma mo mu sika o dabi ɛnyɛ nokorɛ yɛma obi asika nipa de ka korɛ na wɔsɛ yɛma obi asika because hu sɛ party ni bi gu akyire o mo ebi pa aba nti yɛmu sɛ wɔn a yi wɔn a etu sika yi wɔn nyina ne timi wi ni ya nti no sɛ wo kyɛ sika deɛ na sɛ wo kyɛ ama obi abi nti sɛ Sami Gyamfi ahyɛ aseɛ sɛ o kyɛ sika deɛ a ɛne ɔnkyɛ ɛma wɔn mu ku wɔn ho ma party no mimi bo dua wa ha sɛ MPP wɔn nya de so bɛba na aba kyena yɛ ma me hwee ɛno ɛnhame ebia ne line wɔ hɔ nduru mi so okay so ɛna betuma ba sɛ adwen bi so na agrada de yɛ saa deɛ no because me hu agrada video bia no odi NDC for atem papa so akɔgye sika free no so yɛ NDC ni nti yɛ den mo so sum ni hyɛn ni twaka bia no wafa ne sɛ amanyɔsɛm hwan na fa ne sɛ amanyɔsɛm bia agrada no fa ne sɛ amanyɔsɛm sɛ yɛsɛ democracy deɛ ka bi ma menka bi sɛ ka ma menka bi wa sɛ woyɛ panyin a wobɔ ho ban ɛwɔ nneɛma bi ho okay mimeti we mintimi nkɔtena apɔnten sɛ mekɔ sunlight sɛ mekɔtɔ aduane okay ensi mintimi nkɔtena sport sɛ me nom nsa ensi sɛ mekɔ akɔtena sport bi kura bi matu kwan na makɔ baabi nam so ɛyɛ malt na mɛtɔ me nkɔtena ho nkɔgye akɔ hɔ bia nkɔ no sɛ anya akonwa ntena ho akonwa ntena sɛ kyɛ sɛ nti yɛ nneɛma bi wɔ hɔ a awɔ sɛ yɛbɔ yɛne monyam ho ban so Sami Gyamfi ɔyɛ adwuma obetumi atua sika na ɔde ama agrada no sɛ wɔsɛ odo bi bɛkɔ aburokyire kura sɛ menyɛ so sɛ sika betumi atu kura akɔ aburokyire ana wo cheke be enu nti emu sɛ ebi kura no odo bi akɔ aburokyire ebi kura ɔhwɛ obi school from nkura brem saa to university nti mai nti ye bɛsrɛ sɛ yɛ wɔ nneɛma bi wɔ ne yɛde kɔ gyina panyin gyina bere a ayɛ a ɔmo ntwom mfiri saa nneɛma bi sɛ hu nti sɛ ɔne agrada wa ayɔnkofa a oh okay ɔka sɛ ba ne sika no oh mame number me pushi ama obi ya nim de ɔde ma black yɛbɛba mama party hɔ na yɛabɛka ɔno nso asɛm kaka na yɛhwɛ Sami Gyamfi dibra ekura no sesia na ɔkyɛ sika ne adeɛ sesia saa na aba yɛwɔ nipa ahodoɔ no bi wɔ hɔ a Ghanafoɔ no bi susu sɛ wɔn akɔ ahohiahia mu anka saa brɛ no ɔwɔ sɛ nkɔɔboa wɔn nhunu sɛ ɛyampa saa akwanya no na aba ne bi a wɔamfi nti ɛna ama sesia no yɛka ho nsɛm saa no maka asɛm we menim sɛ mafidie so sɛ soro wiase o hwɛ Ghana bebre na yɛ nya atwemo wo de yɛnhwɛ wɔ mo a obi si wɔkyɛ obi ka wɔkyɛ obi sika yɛnhwɛ saa nipa na wo kyɛ na de ne tebea so yɛwɔ Ghana ha na wayosi ɔbɔfo kyɛ ne ka nti yɛmu sɛ wayosi woni ka na sɔre hɔ obi ni hɔ a ɔbrɛ a wɔsɛ wɔkyɛ ne ka na ana na yɛpɛ sɛ yɛkyɛ stars yɛpɛ sɛ yɛkyɛ adeɛ a stars fo ne yɛsɛ yɛkyɛ ɔmadeɛ na yɛde trendy anaasɛ dɛ so nti ahiafo bebre wɔ hɔ a sɛbe ɔmo ho kyerɛ ɔmo bi kura gu hospital nti sɛ sika ɔde ma agrada yi so ɔde wura kwalebu anaasɛ ɔde wura agyin a ɔmo a sɛbe ɔmo awɔ a ho kyerɛ nti ɔmo da so da hospital ɔdɔɔso paa obi wɔ hɔ a yale nti de obedi ekura ho ayɛ den nti sɛ sika we nkɛntimi nyi bebre mfiri hospital hɔ ɛmo ɔmo nkɔ na nso so obi wɔ ne sika da yɛ nkyɛ ne sika on sɛ obɛkyɛ obi sika sɛ ɛyɛ ne ɔmɔboro nti na wɔkyɛ ne dia ɛyɛ ɔmo ni bi ne yɛpagya wɔ mo ti do wo sika agrada na hwɛ ne agrada hɔ na ne kyɛ sɛ ne ho kyerɛ no ana na otwa ne fie ba wo hu nkonwa egu ne dɛm hɔ nti yɛmu sɛ Sami Gyamfi wɔ sɛ nkonwa ne bi gu ne dɛm ana so nti yɛ wɔne bi wɔ hɔ a wo boa obi a boa obi a wɔni bie ma hwɛ ne video bɛ wɔ so wɔnim agrada wɔ baabi a onhyia ne da nti ayɔnkofa bɛ na wɔne ne ntɛm a wo kan kyɛ sika kesese ana opena wa no bia na ne first time so o se opena wa na na sɛ Sami Gyamfi wa ware masa we ye friend sikatu o me metua 5 million no anwa mo da so tia se me ko ba bi ko hia ga bi ne ho ye fe pa ne fe kwan bi na ka sam se ma me ye hoho enti me sere wa obetima no aduane ama me no so obetima ya ama me me bo ni sikatu anwa mo nkwa me ti pe konku ba ko pe 5 million so tia se ko si ato so 5 million so tia se o ko fie no on ko ye aduane na o ka kire ne ma me se ahia blantie bi na o ma na 5 million se on ko ya nwa ma me ne ka he o ma ne hwe ni pa kro me hwe sikani a wa ba o de 5 million be no anwa mo so tia se ti obi ncha de kwa obi a wo nyina so obi a wo ne botan o de cha de
nti anyam bia so fi so ya da agrada wa wale so no so aware na woni se nkrofo di nkrofo yere ogara ha black mi nua no kra na me ka kire wo esi mi madwuma me ye ne mebrebe manim o o adamfo nti on se na nsem ye video bi se me ne wonam na bibi nti na wo ho akire na wo yiri busa osika me mfa sika ne ma wo yere me de be hye wo nsem ma wo asetere wo yere because wo na madamfo ne wo nya wo yere e ma ya nkrofo bi a bebre na o madwen mu wo ha o ma ni sika no obetuma gya akora na akwhwe mpra two free sika o de ama agrada yi ebetimi akosisi ebrebedu a no ebia na ebi susu aso mo twe mpra wa akire dia de pa akwanya then so bia o de pa akwanya dia because so wo ya video se unnim no enti unnim no de na kan wa command utumi kan sa dollar na ma no abra na ba bia wo ko so ne pa bebre wo ho amu bia ebi ono no opese sa abre no oche ni sika enti die na obi anni na chi ankone ka agrada so no odi na chi ko ne ka no eno okokwaje enti se wodi obi adi wachi nko ase chenade a enti sa akwan we ne fa so chaade ana ebi nso agrada na ne kala ne ntie ho se kala nda so pa se kala ne nipa de oba na akohia wo no etuntu ana zawo demishia no no e kokko me mpani patuntu so ho kokko na nkasa kasa kokko kasa by Tuesday ni bia ni jade kokko ho timinim kwabna bia po ba kokko na tale kura na ope kokko ntiminim se o Tuesday bond ya yan mo ba aban mu ncheye ban se memfa ne se boso me miensem ani na ye de sa dibre yama no na benefo se yakukuru podi ne yebeso ka keto ne dwane se ka keto ne dwane se ne benyini ufuri se empanimfo atena ase na mampani won pam no manenko sa wo ba ye ncheye na udi hu sika yi sei me da se also ko trafi ongo trafi also ko trafi mammi sasa ade on se ye papa mahama baaye no o ma yeti ahye se MPP fo anya hwe sika bia ni ho a ye de ka hye ye pai ho kra ye hu ya hyenem nti wo ba na no ye sika wo ko nya no we an se bi so no an sika wo no no sika na ono an sika se ne ogina bia ben tama no ye businessman no de o di ni nku ya obi ade ni asem ba se wa ba ye Ghana fo nyina nti wo yiska mu Ghana fo mu free say musika na nti se sika ni o man nim nti se sika we na ntimi ntua ba kese ne bi ka ye ntua bebre ye ntua o mo kai ti yampam no na sa wo hwe mahama tama no ba onya anye president kura hwe ne convoy ne dinanim de na chese ne ho kire no pasa ye won grofo bi wo a on said the enti ama me kasa ne se me kai se ye ma me Cecilia Dapa ebre bi atwam na 150 billion and a special prosecutor ene ne nkrofo ko ehwehwe mu nsem ahodo sa nsem se utibi ne TV said ye sami jamfisi be woso maami enu mpo na afa iduru baabi no opese wo kire CID for ne special prosecutor di adwuma a wonyese bi akoha bi wa ha ne yade yese wo wi ofo nsa na wahwe wo de de ato sami jamfi said ye na bi susu se maami na ye ne sika a onu ani ne kunu de bo omo ba na enye Ghana sika no enu nti na ama me ka se bia ye onu an sika na wo wo na wa ma ye weni na wa ncha afi na mo hunu onu ani sika no nti na me se ma hwe ne video bi a wo se wo ne nyuma nti o ba be president ai o ba be go ya na ne nyuma no o kire se ni sika ni me fie ni be japade ni ndi se mu hu se me chiche sika ya me sika o kire ye bi debi nti se no me de ma jedi de mani ehu na me di hu adanse ti mu de mu free say Ghana sika Ghana sika ese gold board no ha sia na o nya sia o wa sha sia pa nti to wa sha sia dia na se o kire dollar dia masa won ko tena fie o to free say mampani pamo na ene eba bua save sika no ana se na se de obeba nso bia sa na obeba ya ne ampamo to obi obeba ye sister be sibia wi asisi ko no katachie obi ntimi ntena se Ghana na on fa ya dwen ni agoro cha o yan hwe ayi Burkina president 35 years enya Akufo-Addo ne Mahama omo yam ba no omo third born enso hwe adwen ni nyansa wo de bo na de bo ne kuro ho bla ese kura manya ntiye bi kura se oba ekwo wo ayi free because oba be wo e de aboa oman no ari nipa na dore tisi ya gini sika dia na te se wo ye bibia ma oman na enye ye because ya ton no so ari na mumwa na Ghana sa na ma we nyam de Ghana de sika chenko na ma toka ma we ma ye se we ma we mu ti ya chehe ni ka wa wo do ni tuyo obi ara ho kire ne pa ya bia na hia ni no nim drive na de ode ma no nim drive asa asemi se ye NPP for mpanimfo ahodo bi mahunu se
na na bi ene omo maka ene entoma ne de enya asem kuma omo toma ne Sami Gyamfi omo konkoda omo nyina ye pe masa omo nyina nye pe Ghana ye te andi MPP be omo chichika enye bi na delegate omo koto abakura ye koka omo ko chiche sika ye bucha ya omo se twop money na se na enye dollars na ode ma no hu oso chase kana me chese enye dollars na nyi ni se sa yi delegate na be mo dollars bla mi hu bi ye dollars o in fact oma horo Sami Gyamfi ankasa MPP omo ko mo ntu omo nyina ye pe ade ntina omo nyina ye pe NDC ne MPP omo nyina omo nye pe obi ane ne flag omo ye pe mi nya omo ye pe kwan be so Ghana ha ye ho nchire ye o ye wo bibia gere ntina mpanyifo mo ye ho chire sa sane mane ma se na ma na akola so kamla otrase ya no cheke na dwene ya na odidi panyi bi atem no so e wona ma bi wo ho a won dis ni MPP mu nyina mo ye pe duka daya masa omo nka omo no ntum ade wuta omo me nka omo ba je mo wo hwe a de asi MPP e bi nsi mu ana min hunu bi min hunu bi sen MPP ni bi akotena ka mu akan dollars de amu bi yente ha na friend say chema wontu be yi gold egu no ne friend say the TV station so ancha amu bi no ancha me gold onya no he ene galam say kuro na ya sa no kan NDC ne MPP o ma so munyina ya pe munya o ma sem to ma ton ma na o nche no fa ya de man ai na de me de na se me be ko to kokko bi aye na akukwa nketenkete ne ko si say omo ba afi ne be pai o ma afi na emu ayi so NDC ne MPP de o ma me boaye o ma me boaye me de nka soja ban sa ba nka me pe soja ban nka we nko wadi na nka ye ndai wa chi jeje bo aka su mu wanti so a meto sa anyum jeje aka be bo obi wanti eri aria ye lusu a otu otwati atablesi kwa wanye tutura sana obi osu ye lusu ede ye lusu party a ya kwa ko match ya kwa ko prayer lusu a otu otwati so enti o mine die minia de bia me kase wadwuma bia wo ye bia no mo ni akọ ho okay ene ntrase mo obi mfasika nhye wo se kodi ewu ma ngodi ewu na asem ba ebe yiwa ba so just any ma ekoso NDC ne MPP de minia akola akura ya wo no 7 years kura tenase obo muso bibi nkoye obi aba obi obi aba hwe wo de kanokura se Ghana ho na di Ghana sika yetima chi ne da menti bi da entina me pa na asem no okay anas ye ya okokodi friends na ntachi ogu na nim ase femfram no ye August 2018 empanyifo bi a ode mponchen koso so mu fidie ye ni nyina ekosi se ankosi hwe wayomi so wayomi hwan otime je ye yente na se dwon koton achimota forest ansi hwe opuni tese Ghana ha no odi akira wo betwese kan yo I will say anya support TV so ni also bra comment section ho hu na be yi asem na no maye nana agrada se oye mama part ebre bi atwam na okaseti NDC ema wo ye video bi kwa se NDC for po mu to madwum na nya de ombeba power enenei wakwa NDC ni ho ena akwaji ska asem yi ayebesepa ne kun na hahan edie na wo mu firi se kululu bi na ekoso ana bi Sami Gyamfi na nya na buso ena wo ma ne bi eno ye baako afedie tosumienu Sami Gyamfi maaye no aye mema ne position no wan cheska ma ye nhunu no video bi ye mu enenei wo ba position no ana say ye man position no o chesika eye ni sika ena ye o man ni sika onso fo adwen kire bra onyene ye nko agrada so mebre bi atwam no e konfo enei oso ye sofo wati asore said ye wo kan en se nkonwa egu ne dem enkire se ne ho kire no said ye agrada si ewo sika yi mimi de nanka minsusu se obegye sika won ho sebi mukọ adwabo ahodo bi ase na ya na hinkwafo na soma hemfo no ebi ko ginegina wo ka ho ma ohene hwe wo sede ende ye kan se ya amamre o se wo ye na minsusu se nka mama part be yesa media me hwe video ni din a eye fidie na osum papa na watom fili se ade na obi ache wade na wadi sika na ma owi ana ka 2 ye ugina ho na wuhim sika ete se wonim de wo video ye wuhim kire hwan onim de wo video ye ana ade be yi Ghana fo ahi so enema bi wo ha yenhwe ne enka nokore neti wei na me nam na obi aba me kan ho se bia wo na de me ho nye de setere me na me de ma owi na ugina na wuhim ni se ya na kamla capture woni kamla ma na nye enye nhihye ma yen nhihye de na wo be ka kire me se see video nim no so se na obi twa na che se na wonim na obi twa no emera wo sheki sika no sheki akire man akire kamera ma na se Sami Gyamfi no yi na ye ma na ko
masa ne woni bi wo a eye fidie na osum papa na papa na tom eye fidie o ka fidie ya metumi ne wa ya adwene wo ba bi kire se video nim na agrada se ode ne dan ma awo mo na nka sika na nka wo se ogye wo mo no enka ye sika bebrebe pa na me masem bisa se na ode ne da ma ahefo ma se dwumadiom ko ogimadiom kokodi ye na safi jam fi so onim no ndi kwa be no fa so ode dan ma wo so no na aka na se na me masem ne sa de no wanyi sika no ode mo na se me kura wa ma me dan ana so ma se fa ye bibia na o charge me so ode che me a mada wase awie ndi e de na sa ba me ka ho ba jiska eno na sese Ghana fo nyina bebre bisa sa ye de na mama party timi yesa on se Ghana hana yete no otuwe we betima sumu fidie because we star meti we betima sumu fidie because of me star so ena ye wade bi ti se me ho ba asem a sibie besi akọ no wo ho ba asem a enkosa yeah so nti wo safi jam fi time a oye koko board nkira na manfo kese tia se yem sa kwan na mo fa so no enye ne kwan no because I was my gold no nka ye akuafo no ko ye na mato afiri mu nsam de odi machine ye na de machine ama no ya soldier fo gina no ma gigi gold no na aboa mo man no ya ka kira brofo no se efi na ekure ye mo bia ma habi ne mum ye de ye niema niema na ye de gold no be ye no hia beto bi fa ko no man ni nyeska ba sha de na ma ti gold business wa de ko no ye de koi ti mansi na e wo Ghana hana brofo no mansi no mo woni nyina en fa na ye de ko enti sisi ye na se wo se wo ye gold board panyi na se wo se wa ha se $1 dia enti munya 3 years ya de na be si wo Ghana ne se sikana na obi ade ne se bom obi ebedi bi no akọ so obi andi si ba obedi okọ MPP bo obedi no okọ so na se soja aban na wo ho dia se we nyina nsi enti wo fi se soja aban na wo ha na de safi jam via yi ka sabele wonye sotro be 30 ba je sotro so ye woni ma bi wo ho a ye nhwe ne ye nka obi nsi ukwan se mencha de ba nya time o man ni mu aye din ya Yesu o president kura se ne mu odin wa meto hwe enti cha sika na wo che no nya no we aya na ye de obi ne ginabre ene na honyade tutu ne dibre ho sami gemfi ebinum sika wo dem no wo ma power no na onam sa on se yam fa na Kufuado de nya example yesusu na duru time se Kufuado beto aba ya ye nyina ni ya ko to aba bi wo hwe social media so a ene na wo ko school no wo tuan nkrofo nyina school fees ene wo ni sika ene wo den keka ya so ya hu ni ajapade bi atwa ba social media e ka ne papa fie na okoton ne London na wo sa ba ye president wo sa akoto the same afikuro na so ti ase enti ye wona ma bi wo wa e be ka se nipa na wo sika se biti se me se kan Japan ene etwe sika wa bonten a obi anim na dwuma wo dey oye otimi ye fish pond no dey amasoja for so omuni dim so otimi to cars no dey check party ni so mo fanya campaign abronya kura se mahu so wa che ne kada so enti se ne no se bia oye president mpo no wa yi sika kura che obi dey se e ade a wo ye dada enti obi an koka ho asem sa na ba umye be ye president yin hu na dwuma bia wo Ghana ha e bia no akamla capture se na dwuma ni enti se bia o se sika na wo yen o se mebusa ba umye se ka $1 na o mo che no munya no we so o man dwuma me ya no do be kan so enti yemu se time ba umye onya me vice se no ye dwuma o commercial bank no ya accountant ya se no ya accountant enti dwuma be no ye kan accountant no sa bia be to aba otimi nya sika kase echiche so enti no se obi so akoche bia na ban na aba en wa che bia en on so ache bia ba se time na o horo mo ankasa mo ka kire se so man ni mo oni so man ni mo ye mre na obi aho ato na wo che dia kan fa ye ho fa obi aho because mo ye mre ba se na no adwuma mo ye din man Ghana adwuma nkoso bibia ni ho a oye bibia nkoso just a business akomfo no mo didie onye business a waso ba ye hye obi university pa so onye adwuma ye o tene kwa ho ton plantain chips ebi ton apio ice water ebi so kura ton manches ansa no odidi utimi hu obi no ade kura na wo ton no na nsen me ko ehwa na me kwa kopa akuaba bi me hu papa panyi be 65 years na wo so sapo a o ton sapo asema hu no pen ene yi ahoma ye hata so ne ma etimi hu papa na me pake ye na me ka chense me to sapo na me to sapo mfa nya hwe because on se onim me
nti me fiti preko pe mani sika onje nti me ka yense me to support na me ni di a no no ka kem say supporting tin nyina e 60 cedis ki say me to half there 30 cedis me wi me man 50 million so say onje camera ntwa yen hu aha onje na onpe ba bi na on tena se na me de me number kan ho ma no say support no kra no ontimi nton bi ma ontuma obi time of office wo hia bibi bia no onye de on frɛ me because 65 years no ton support na wo hwɛ ne nantie kra wanko a onidi sankrofo we nyina wo Ghana ha ye mo a wo mo ba bo hu to obi so oboa obi a ɔde ne ho a ɔyɛ ogolo yesi ye kɔboa no so enti ya na efem bi na ɔmo pɛ ana ade enti na mo gya hiafo hɔ ana ho kyerefo hɔ no mo de sikafo na ye no ɛna yɛsɛ boa wo mo Eli Mahama ye nneɛma ahodoɔ bi a ye free sɛ ɛyɛ ne pɛpɛpɛ yim abayewa yi a wɔn kɔ ne school ni bo ne tuo ne ni ɔboa nneɛma ahodoɔ bi wɔ hɔ a wɔyɛ Sami Gyamfie Kumasi ni ɔyɛ asantini ɛnkyɛn na blue hɔ hye ne nyina bi free sɛ ɛka wɔsɛsɛ wɔ mmoa bi a ɛnkɔde aba bɛboa wɔn ɛyɛ amanyɔsɛm na yɛde yɛ adwuma sɛ me power na aba na bi asomasi a me bɛboa no yɛ NPP ni me na me NDC ni a me power yɛ ne ɛwɔ power etime mmoa no ne hu nipa mmɛboa no ade wodwene ho a minia me das pa yɛnhwɛ ade bi yɛnkɔ yɛchi kakra yɛnhwɛ ɔmanpanyin kofoɔ on sɛ MPP foɔ hu sɛ Asante region deɛ sɛ wɔhyɛ adoe kra MPP atale na de ne gyina sɛ onyina MP na president sɛ ɔmbɛto ama time on nneɛma mu yɛ den yɛnhwɛ voter region ɔmo kwan ɔmo nam so na yɛnhwɛ ada 16 regions no de yɛnhwɛ bebree na ɛkwan ɛne ɔmo town na nkasɛm kura no adwuma ɔmo ayɛ wɔ kuro no mu ɛnso yɛnhwɛ Asante region ɛsɛ overhead yi a ɔmo yɛ sɛ ɔmo ɛyɛ overhead yi ne yɛbɛdi Christmas ɔmo kɔ ho ɛkwan baako pɛ nim sɛ politics o sɛ contractor na ne sika asan na no chia sɛ wakum aboa no yi ne ketere ma ato ha kwan no overhead no so kyɛ sɛ ade a wɔsɛ ka yɛgyina so yɛ ne ntɛm ma yɛ ho tɔɔyɛ no ɛnyɛ daytime koraa no wɔn sɛ wɔn mo paakye kwan na wa block kwan wɔsɛ me tuatua ntokuro abra wobɛtuma ne night main road ne ya block sɛ yɛ kwan so aduru time sɛ be yɛ mpanyinfoɔ no mo nyina so mutu kwan ko hu abrɔfo yi enuma ɔmo yɛ enti ya na mente asɛ ade na de bia Ghana de yɛte ABCD mu Ghana nya 70 years ana nya foundation yɛnya no 70 it's in fact 65 2 years 68 years gye pa de tinye Ghana ha saa mpampuro ya di years mkura China for na de blɛ ede ne yɛman yɛ koi hwɛ na anu ya Burkina Faso ɛsɛ ɔmo yɛ ɔmo cars wɔ hɔ ɛwɔ hɔ kasa wɔyɛ ɔmo cars ɛsɛ ɔmo stop America for so ɔmo fa force mu kuro mu ayɛ ɔmo ntaale kyɛ nti Ghana me susu sɛ bi a ɛyɛ amanyɔsɛm we yɛ NPP ni we yɛ NDC ni nti ɛsan sɛ deɛ Sami Gyamfie yɛ nipa no bebree me gidi yɛ sɛ Sami Gyamfie ni mu bi a wɔyɛ NDC ni bi eduru abatoɔ ni mu no wɔbrɛ ne ho kokon tɔkwa ne ade nneɛma wodo toto no a ɛbɛpem ne kora bi mu wɔ hɔ a wɔn no wɔn kɔ nsɛnkaye bi kura no a wɔn nsɔɔte wɔn nwie yɛ ɛkasa nneɛma ne nyina obetumi ahwɛ ɛde ayɛ obi kura ewu yɛ because of NDC ɛwɔ ho ne yere ne mate obi a de ombedie kura no obi ani so wɔ ɛboy yɛ wɔ obi so sekai because of politics yɛ hwe obi so because of NDC MPP so enti sɛ obɛkya ade kura na ɛnyɛ pete mu sei ɛna wɔ sɛ wɔ kya ade nkanhyɛ da nyɛ enti wo de busa ho sɛ saa $800 or say $10,000 here or the ma grade. Yen hwese ne driver na nka se o driver no tua ne kaboso me se. Eno so ya asemu. So ta se. Enti se driver no ye obi a na ni brade a. On fa nkopem because on se mo na wo ka ni. Eti mimisa se no bibisa no koso eti me de tan eba beto wo ne wo nipa ne ntem. Because me and me meja ma unim se omo twi MPs ni ministers ni mfampanifo bebre ni. Udi agora se oyire kura nya emergency wo fie so wo wu aboko na oyire wu me na make a kire because wo dey MP atu kwan okay
enti ya frɛ wa wo gya MP wo ho no baba enya ho kyerɛ a ɛno mo ankasa ntwi mo kai so enti we na wa ye driver or drive o ABS na katua kura nuru be se 100 million o Ghana sikam na wotimi kan sika we de ma agrada se onje abra ono nti wo driver no tue na ka dollar ni bia na se cedis nti adwen baba na ba de trim o do fa ba kokopama mo wawu yan hwa titi o mu Ghana ha Talibon chaka ni Susan Williams ne mpanyifo ni mo na ya accident o ha boni mu nyina nya accident ne ku mo nti busa se hwan na awu a ka ku na driver awu bi da ya wona ma bebre bi wo am ya be sere mpanyifo no wo yesa na mo de nyama bi hye mo driver fo tirim oh wo tie kire o ana ya so condition asi ni so ama nipa no ko onya pneumonia de obedi enti sina wo ye ti obi odo nkwan nam no wo hu ne mo bokaka then go so this kind of man na so officer person ya do driver no nam no wo ye de bia no amani bi nsu o ma ho bi ana na nya kamla nkapcha no ana on fa kamla nkapcha say this time yo ya de on fa kamla to so no bi hu say na mu si empam no on san ko ye de bi se pam de be pam no ono wa e bia na aban na anyime de nantum because ka keto ne dwane say na be nyini ne nyini dia say ewu on aduru tam say wo ye panyini a ana wo di o man wo ye assembly man kura na wo ye ade a ya hweye o wa nya hweye tenase na dwane say okay say agada kan na so o mafrɛ o entu de fa number ma me mafrɛ wa akire din wa nye number no wo tena wo ka mu a say wo check say ska person wo check wo de man no de kosi dis ma betima pushia ma okay so ta say ana so betima frɛ ni say wo person ni hia kamla nka ho wa pe ba bi atena wo de akwa akoma no agada de nka obeba beka on say onipa bi wo ho a wo ye ne papa on kana no ntum obeka obi wo ye na de keto bi na ni so ba na o say ka agada so to no bo ase hu say papa e kura fe ne de adwuma ma no nkade a me koyi ye koyi na dia ye na be ye me hu agrada so video bi a wo say si e be yi papa na didi a ene obeton na so dan no na wakwakwot na kuru foforo so na me fa we wo agrada nkrofo ko pe ni ame bo na fu play abo play clash so enti ye wona me be bi wo wa ni kwan say ye so agrada na say ba bontin be pache o say wa ye mfonso atia papa no because e kwan of us no wa anya de obi ache wade usu ni so ya ban mu mpanyimfo ene se nkanye lungu bi kura no kwache no fe wa foro ho a enka re kamera beto no so de wa ye de se nkanye ka re kamera beto ni de mi hu ni se fidie bi ne yesum no na mu wanya hweye ba on kwetre fe se bi enyina de ma no suspension ana wasa ka se fidie bi na wasum no mo de mo yesunsum sam mo nim honhom mu ena mama pattern so bere bi atwam no ye konfo ena wo boso fidie bi na wasum no mo amutumi yesa to bitimi sum fidie ne ye mo mo akonfo na se me yakonfo bebere sum fidie na wo de onsum me sum obodua me sum fidie pa biabo na chikura no me sum fidie obodua wi anu asesu utomo na be so atom onkrofo bebere atom to spiritually ade na eka president Mahama kura na won nyin ni se won kura bi obetimi afa eso sa ye ka wo mo ekwa abonten ko bo dawuro tonkra sami gemfi no di mutinteman enti ne dibre se obetimi aben president akunya no ho no e wo soro pa de ato ne de ze wonya wo on se de ntia meka sunsun se meka sunsun se me se ana se meka chen se fidie ne esum on se ye wo krofo bebre wo a omo botaye nyina so mbe president nti no mo sha ase so mbe dipa na omo nya omo ankasa adwuma bi aye se de be yan case e obe president kura yan kan kire na se woni hwe se se de wa ye hwan na de be president be ma no today we Ghana you rem fiade o on se kana Japan ka se o president omo se ye woro bibi on friend say 10 cents na mo kan se e na omo de to Canada so e ye henfo na difference ono ankasa na bibi bo abrantokwa an wo ko omo ka so pentokwa wo didi atem nyina na okoma MPP party no ono ankasa me hu ne personal issue ono ankasa akwa kokona so se obi ayi made enti me ne kokontokwa ne nyina ye party ne ho e na kokontokwa enti so we na wo waye no e be ma ne nyema bebere aba fom dinam so onko tena fie me ye nyina di o de ye ma ne suspension ana se be 3 years nse 3 years omra na bi omu nipa omu as next time o sa ba bi mu a o ye ne nyema botutu ni ne ka jan se yampa mu ne mfie miensa suspension eno ye 3 years suspension adai se wa nya de wa cheska public na nya sua de ma obi asa wo ye pen na dollar mponi na good
dollar ne man tire se ne gold de okotwere na obetimi ayi be gold bar kura de ache obi Ghana na oyi bi kura show na bonten kura semato on na hwe gold so ntinga sasa na ohwe gold no ohwe na yefo so so ohwe gold so a ti gold de wache dollar ne de obetimi ache Ghana gold na on hwe so no na odi bi akoma ne ge ana odi bi asa akoma gra da bi na gold bi be riba foforo sai ska go de manu gold do betimato ari gold yan fanche Ghana ha you said odi be si osen ana de odi be chen ba odi chi obi seje ma chi gold bar odi agmen kwa na obi a onim de atun chen gold bar na onim ni mpono atam sika ka siesie ama no then ada ni agrada be hia wa no wara mbato nse didi se ne Ghana yawu ode ayi dan na gold ni gumni safo abeba ne se onyem fanko me hu obi a mpanyimfo ni bi a wakofo oba bi se oba no mpanze Ghana mpanyimfo ni bi na woni nkwala bi na ne omo so da mu di apowi omo ko so no hwe wo se pa no bi bebe metobi so ta he na o pa na unwi wai o free said the SCA samijemfe wonye dai onkoje ni sika ana won fra grada said the ekono said the NPP fo ni nipa no bi so to ma ne ne me ye mimi ni samijemfe am the president ka beba no o hwe ntokwa no pa de NDC fo na nkasa na e fire no emum o hwe pa de okre no kre pa NDC fo na nkasa na e fire no na NDC fo NPP fo no person mo e fa advantage be say ye nya o ba mo so mo wo bi wo ho NPP fo mo so wo bi wo it is say samijemfe wonye dai onko tra fie oh dey na wo pa mu ne me pa mo so suspension na ye nyam na say ya ono anyem ma no ho hwe minim we adum hia so MP no minim ofiri kro ye bondi bibia bla findi kakra kro ye mu ana ofiri otimi to machines na wa wo sua adwuma a opeso sua adwuma na to machine ama wo sua adwuma wie na onya otimi bo container na ope bia ide e de asia ma so eno no de hu ni se mabunu no e de obo mu ni bi ndira na agrada ase bi wonya ne sika wie agrada crash ase ne sin godu so ono twetwe ne fie a V8 hama nyina bi si ne fie ho wi anu abetu ake aka so ta ase enti no di ayonkofa nko na ne wa saa de natimi asi won sa me ka ase papa nkyere Ghana fo sa ase na me wo me nyuma dada ene ko tena fie ne hwe onyuma no so e ti se me to me ni de me hu ni se oni adwuma bia ya ban adwuma na se wo ye enti wo adwuma no de bema obi o ne nyuma no so obi na da no nti so no kokoto se na kola bia kan dollar se de ache obi onim na se no bedwene se no bedwene so obi kura yi 2 million no akọ no office na bia na adwuma wo no hu se obi yi 2 million e wo ne draw mo no anka chan draw de adwuma obi se wanyem kwa obe question chan nipa kro enti wo mra bontin me kire se bia ayonkofa se na wo mene ntem me han na de e bi o chema de e na bia na asa betena se wonnim no ntu nim no kwa be na fa so manisika agrada hunu se video na ekọ ensem oba ususu so no so omfa sika no nkọ ana bia o me defend sameje ma bi on se friend ho adoye mo kan se I hope so adoye o se agrada nim no disika no kwa o mo nkyene mu no o mo nkyene agrada mo o my way emu on the rope agrada say me hwe video agrada say sika no de ma no ntire ye ne yade a ono ade beko Ghana fo mo nyimu siga o se sa ka okay then say na waye na adwun so se sa bia ne wo beba asem bia wo de beko sem senka yi ana papa se onim no de kwa boys na mo horo nkyere mu no na black yes bam so wo de kwa nka tu obetwa me de me to me ni de ehu hia so wo de beko because me nyin ni se ba agrada anya de me nyin ni se ache bebre se sika no wadi agrada anya de obi ache wade obetima ba kana social media so na wushi a obi a wadanfo o che wade metu sika ni bi uwie na no asa kwatara fie no wakan 1 2 3 4 wakan sa o de che camera mu wie ye na wie no akasa ko firo sa ye video fufuro sa ko kan ye esa di atem kra fa ho hwe esa bet bomu so men hunu de sabja video na okay so age de won nsenu ntina tin se tim se tie ne ka agrada ansem to ko ro ko shiem no package ye ana de ye prank no mu mie no mo prank ye se bia di machi na shada beje dollars na yemfa camera nsi ye so na basa amanfo di na tem ntie
asɛm we bi esi pɛnkyɛ sɛ minim sɛ bra na papa ya abo ne din a ofiri sakra wo no de na oyɛ forestry head of forestry Sir John ne esi edu nkatia de kro mu yɛte esi edu nkatia so otimi fa phone friend Sir John me be ka asɛm we ya fa ho aya akanta me why on say no your friend beef okay se wo hwɛ ajagraja ene shatawale beef oni osebo beef no ene na CD no on say e ade a se areho batown ni mu a emanipa kura ni yedai eje ntina yana tembia the followers no tun ka say hia ne interview a ya na omani yedai eneje obi ho a pressure bi wona so nke ba sha betumi aye me obetumi afreme aka me kire me se bia wo black if say me desi wo na emom no social media hu a na so ba desi me beef eno ntokwa bia ni ase mo ana mo create ya ade so ebi na me kenyo ba on say ababon tin say wo so wunim ne da nti mu ye ne say ese ne link de phone so kasa ne ko hu we ma me de dɔɔso de ntia ne say black me ba wadama ebi ka ne saa ɛna me te wo so sisi asa ba me tiri mu saa se bia na ye prank o bia wo wi ahu ne background akwaje ne dollars oh there be nti say wo ba me di watem de na benya film obenya viewers viewers na de ko to ne page na ebi bra me ka say oni YouTube channel bia nti na de ko to aye de enye se oni agrada ahyehyɛ ho on say obi timi ba wo star bi timi ba wo te say apia stadium obi timi ba wo say ahu ka se manisika o de be ma no ba ni kwan say o de ko gina kamera mu say so on say Eli Muhammad sana fe no Muhammad nua Eli Muhammad say wa ma apia stadium ka so te ase obi an hunu ka ma o de ka ne ma no ba apia stadium na be di adanse say ne papa ne de ka ne ye de ma no no kwa de me video o kofi o kwaje kro ye video so na we ni de kamera capture say wa mani parisika nipa so adisika ne ma no wa nwene wo say wo ye panyin ti wo de odibre no esi wono so say show kan sika no ye de hu dede na fe hu ba asem na mfuga na fo so ma so disika na iko o de kwai say wo mpanka wo hwim so ena si bi o si hwim sika no kura free mind nsem no e kire say bibi ikoso ankyira dibu se wa hia me na o se wo paade na me yi dem o timi hwim sika wo me nsem se me aka me de akombeto nchen ayende aka me agrada de bebu maji sika kama chimi sika nyina free ti ma bla me fama obi nkura ebia because okay fine sika na me de ma wo no ebia omo ame no omo na o se edidi ba bia ye ko ni mu wa wo hwim sika nyina free me nsem ma short fu e kwa be na me fa so meko enti wo dwene me ho se obi ni wa nka wo beje ebia bebre ta ho bebre na ta wo ye nka ne sa se obi e bag ni obi anhu ohun se dollars ni bebre ta bag ni mo na so yi ni press na person dollar do se na ko ebi so no person kese ni bia na dia o mo di kura briefcase ni bi na bia no bi ne ko agrada wa nya de e wo se mine na anya de ba agrada so anya de because mine di kan wura aka ni na wo pia wonte na ba no se bia na camless wonte camera kakraka we so se bo ni nye ba bia o ko ye woni se camera na camless wo enti se wo kwese wo ka mu ko ya de na se camera capture wa eno no men kan kire se se agrada anya de ba ono so anya de tu free se same jamfie mu ne ho ono so wa mu no ho ena bia bi nto ne danti we be magana afo amene hu nyansa no wasu ya se so be che obi ade kura ya envrem sa jamfie na atena se ma agrada so ne video yi ne nipa bebre gina ne car no wa mu obi a kamla ka to obi a ena tu go ye opa agrada wonka agrada wa wale obo ye ne between na mia na ya agrada between ai oni same jamfie se ne kema kwa kanfa on so pe na sikara ba wan ya no nkwa no ba ngo enya zo si be di bi enti ana man andi si fo agwa o andi si mabunu na agwa papa sa de na akwaso no magwa papa black yes also mabunu hwe ya hwefo ne nipa dodo no ada ne da omutie ni ndisem kan ne adomanko asem firi wo asem wa abai ebi tase ko benkum ebi de ko nifa anudi samu atwa to e wo sansem yi hu a wo de maye de metime e de ama Ghana mpanimfo ene chebe wo a wo yetitiru bi a wodi domanim bia ade bi wo ahwe na wamfa wotira anye de ankwa nkotom se wo fi se utu kwan akoba bi wo ye MP minister na se ebi a obi behia wa obetimi a apɛ bi a be 300 million na wa hyehyɛ na envelope ebi a 15 million na 20 million ye kan wakoma sɛ ye no
nipa ne ba wo car ho na wo peso no yi dia ma na envelope obi nim de wo on timi nyire wo nim ntenkan so ta se ba wo che na envelope a on se wo hwe nyuntofo na se opie ko ba bi no hwe na cloud no doors a oyi sika on the person si ana wato na obi ani akosika no so obi anu afam ye dai ekọ because of ne nkwanti omum gu omum nyina na do obi wo kra wa dwen se wo peso no obetuma be wo sekan ana obetuma be bo otuo enti no wo ye mpanyimfo na sem wo ye den so wo ye panyin ba bi a wo kọ nipa be busa osika enti ade na wo mpa bi wo envelope mu na wa won hyehyɛ se 10 million 5 million and 20 million na wo peso e kan wakoma na ade ahyehyem ene wo kam unim du padodo be hia wo enti wo hyehyɛ ne be se 1 billion kura na e wo kam enti se nipa ne ba ka ho oh nua seven jam fini ja kon sa 3 million kura no ba wo bie wo draw wa na age ono so je o da hye ne boto o ko fie ne sa haban kura na hye mu a onko no onko su eno wa nsoma no because o se obo oni monyam ho ban ebi ni se o de okoka ne we a ani akwa ba ho se envelope na ade ma no a se $500 million we na ade ma no a eya wo boto mu ni mienu obi anu awoni na yenso ye hu enti wo ye Ghana ni ba na ye do adi Ghana ni mu no nko ade se be wonye nkwalade we mie mfa nche wo nka nkyere so ya ade enti ye mo ye nsem ma ho so ti ase so on penofo a wan sha ase so be no nofo se de be adwen ni betumlika because wa mo adwen tumlika amanyosem ye be yiwa hwe wo o sa adwen ni tumlika no for the on ma adwen mu bio no se be metwa no fo be man ka no fo hwe ko he asofo a mo abaire mo yere mo no fo ma no so enti ba se o mo ade bi ho na wo ya wo de wo se ba wo sika wo ba wo gu pass na ni ma se wo fi se o mo ku o mo ma ndc pa sa 2025 24 about ya e be wie 25 in the next 4 years wo de se asun ne ene ye se nsan to ba de ma en combeto mo de so e kwa mo de amanfo black kemini ya batu ne hey wo ya ndc ni o o ye campaign satma ye mfie hadan ye so mo committee o ma adwuma owi adwuma no yesi onfa ni twasiri ene so eno ne nam ho no ye mesi ni wan kwa adwuma ni no betena ho no enso say ye wa ban dan amanfo osi nti wo mo anom wa fikyire no mo ye campaign ku wo mo ho no a mo ye ko sa wo card no adwuma be ne da mo emo so paso ko Joseph fote ya ye cash ye so da na akokra cash fra brochire ni ye dia ba abra papa betima ye car na no nim de nti o mo mfa ko Joseph car no mo nyentum so mo ba no betwa ntoro ka kire se Ghana car ne to ne se ya we de onu ani obetima fa fom kura kwa kubuta se sika se na Ghana for the tuaka anti ye magye wade no kura ena wa beti yeto anti ye nkokuru ye nkoto na blochire se le ba ye ba sika na ye de ba ye no ye be bu Ghana for so ena o bi ye tie de o mo de da mu o mo kan bo kire wa na bibi ya yo enso so yan hwe se pasoko Joseph won timi nya na obetima ma o half obetima tia half kura na boso me bia watete kakra kakra enso so yenye enso abrochire ho no obi anu wa to ka abrochire physical money aban ne do batum physical money ade kotoka wa brochire no unya sika no we ubeji no watuatua uwo bi kura na ban ne mfama ukwa no ko kan sika wa se be 15 billion se me de akwa kotoka na hwan na beto ama wo unya sika no ne sika yo nyina hye wo ana de to man nim ye beji sika na firi unsem kura odi agura mla de bekyekere wo no enti sika ni wo sika kura na untimi ntoka abla wo pe ana untimi nko kan sika wa entofie ugisa aban ne mom ana wo be ko na wo se bia ho akere wo nti wo pese wo tofie bi on toma no on fantetew so mpanyifo mu kwablo kire nyina na ada countries ne muhu de ekoso wo enso mo ba na ma beka mo no atumi sese de panye wayi mframa boni wo kam wayi onka so wono akora so enti papa e ka be na wontimi nye e ma Ghana ye nyusu oye bi mo mampanyi kofo da so nyusu wabere wotumfo bi enti ade na aban ne nyintum ne ye nto ne haye ne ye nto ne haye na no mi jeep bi e ba ye kwaji estimate almost 15 friends 1.7 billion ka baako duty o adan ese nyame aboa ya dollar yi ba for mi enu tem se ka na meduru no na dollar no asa ba for bi kura na bo no so ate na ase na ba wa isi ndi so mo gi dollar dia e duru a me di dollar ne ba kwa kotu ya ka ya ma ka kire me so mo nye o man we di menua emo ha yeda se se ene onso waka wadwene wo nsem ahodo a ekoso na we di se me jam fi we di obesere ma 3 years ne di mo mo so man suspension 3 years because gold board now the big gig na gold board do de down no say na be agra da kura nya ohwi ni ne me nya na ge ahwe ya wu
wato car man ye wato to car pa oh ne yiri dia say yiri ne mpana betwe nkyɛn ne I'm can say side chicken ade side chick side chick akoko won chick abusia nya support TV sini ye ne black power na ebedi komo na ba sa oba na be ma Sunday se wo nipa no ye oba o side chick ne ye bem na o ye bem so o side chick ne ye oba dia na akoko no brothers ni bia na ti akoko baba am we dey portrait dey na akasa oh my way ai abusia nya support TV sini yese ye kanfo du afro no na ye kanfo ahwe ase ye kanfo du afro na ye kanfo achacha se wo behwe wa na abenya achacha se de ye beto ye ne nane no ye kanfo du afro na ye kanfo achacha ko so hwe a wo pon to wa hwe wa mo nko se bia no so wa de yan so abehwe wonim se Ghana se abaifo ye na automoto na de ko ofie obi munya yo no be kuno ama mo insurance dada ama para ja we do ko kuma na koto moto o munya na sama mo fa bia ngufo we acha 1 month obebi bia wo ho abo si aso ande na ba ebutia de pese ye kan se oman ye ntan obi ana ye fidie we nsuso no sabi ye nya amanyosam nanso penisi funa aba na yedie na de naburo nso ba kane no ayem nwono on na de baaye ye te hana samegya mfi ma Cecilia dapa ho asem baaye a wo betwe ne sra ni abasa che sabrantie tina radio so na TV so ka asem ya ase one maame no wo asem bi a ye kura yenim obeka ye ma ekoko wie se maame no kura no ni kuru siutu a owogu ne wardrobe mu no ne bo den ene ne watch ebo no ne ade nyina nti special prosecutor onko hwehwem enene ebi ato no no yese setua unu ya ho a osi etua duam asema ye ka ne se oman ye nya obi ade ya wo yentimamufo no kura ye mfa ye nya hwe ne ye de ya yentimamufo no a ye mfa ye nya hwe no ye de ya se nya ye de ya ne se ye mu a mu wa ba mu mu a ya ma mu dibre se ye mu de ade ya ne abatu odura mu ma mo yire ne mo mantoma mo ama mo fa ma se ye ne ye te singing room ye ne ye te mpatadan mu ye ne ye kwaso futuro ye ne se bi ye sransa ne ye de ne ye mfe kokromoti meto aba mam mo hwe hunu se ye ne ya dwene ho hunu se de mo ye no anhi na tan ti ye ntoma mo no na makwakopo mu amoba mu mo sempoa ene da ama se mo nyin konkoto abam na maye ye hunu mu nyina ye hunu mu firi tete bepem ne na mpanifo se broni wo ye ne dani a obekonu kromu enti de waba no waba no wo ye de wo befiri so se waba se wo de adwene bi baba bedi o man sika abo na bora yenso emabu no yete wo eye danya akwada obabo akokora ena basiri wanso benyini enti ma amanyofo ne bi mfa ne se ade o mo ye no broni se personal interest mo ya ama mo ankasa mo ho dabi o ma no ayetim no ayewura sami jamfi wo hwe gold so no gold yi se de black power kan ni ka ye wo mo a ye betimi ya ma wo mo akwanya broni se permit se mo eku asomasi ne eku abenten momfa amfidie we nkotu abrofo ne yemo mo mabiem yete ya ne ma broni betu gold no de koye 1650 ebepim 1860 slave trade course Atlantic slave trade the course 210 years ye nananom atem pentenkwa ewo kwasafo dwuma ne nkwase adwuma abrofo du ankokọ ye broni kurom be ye broni kurom nyina ye nananom ne ma broni ne kurom ye kuro sanse ye nananom ne de wo mkọ ye koye koten adwuma ekoye plantation ene niema hodo bebre wo ho nanso ene asa kamia ye se ye fa ne se nananom de ne ye bagimi bere sabe ebru na wo mo adwene nhye ni agude ne niema hodo a ye mfa nye ye kuro ne so ene ma abrofo befa koye na ne ses kanene na momu firi se ye agimi bere ne de mu ye se ne de mu ye nananom ho kra nka ye o sanse wo mo de na gold ne kwa ye nyankyere gold ne kwa ye nyatoma wo mutimi de ntoma ne ahwehwe ba ne ye de gold amomo eti na broni se no na ye butter trading omesesa corn slave Atlantic trade no ena ma bibia sesan nanso ne de amu ye de amu de chekwa broni ba no oba betu no okọ na sa sika na kamomo nko ana mo yere ne mo ma ne mo busua kakra bi ntem enti Ghana amonyo sem no akwakwa ye se wo papa nimu akokofu bobo ye mpaase wo ye sra mo abusuafo ye te hana kagetia emabru ni bi kwa ahohiehiem na ebi susu se ye wura santahene de otekare ne bra nwoma so ono na mfiri amono ne no okọ ye ne mra me ye ntoto ye mema mema ni sika se mo fa nkonkosi dan we quotation be no eni buku biem
ewi ase kura abaye ya yekokɔbɔ ni tuo ni suku ni kɔbɔ ni tuo wazi school wa eno kɔfa nsɛm bebre bae ebi kura susu sɛ ɔte asante bɛm ɔyɛ asante de hye ɔyɛ asante ni tinka yewura asante hene ne nkɔnkɔ hwe no me se quotation be ne wom na sebi obi kɔ aban school na bibi kɔkɔto no a aban na bɔ ho ka ana ne kurom hene enti yɛsrɛ mo sɛ mufiri sɛ Ghana no mo yɛ na manwosɛm a montɔn na mufu obiara de ma no wudi de awie na wu ana akɔ wa ni wudi anwo yanko nya sika no awia no nso de no akɔ ɛno mo betumi aboa akyɛn sɛ de ye firi sɛ wono de owo bi de firi sɛ wono de nkanhu hia sɛ yɛma ne bi no sɛ nipa kɔ na yɛma ne bi yɛ wa manfo bebre ama nkrofo bi akɔtwitwa wo mo de wo nam TV so a sɛ bi ebi nan ye pro ebi tite ebi ye furu kura wodo yɛdeda bi hu a mo de o mo siresire sika uduru kwan ho na me be uduru kwan ho a amanfo agina ho ahyehyɛ mfidi yɛde gis kama amanfo ga ne kakra bi ensa ɛna yɛpagya akura ne picture ahwɛ wiem sei sɛ yɛsrɛ boa na me nkyerɛ wade unim sɛ saa nkrofo na wo yɛ fake ɔmo mgyina kwan ho ɔmo gyina sika ho ɔmo yɛ fake ɔmo nyina na ebi mo ɔmo nyina ɛna nkura ne bi te hon so a bia see ɔmo nyina ɔmo wie a ɔmo de wo maame ne ba on sɛ ɔmo mfa nipa ba ko pɛ na ba ɔmo kɔ anu ma kɔfa no no aka sika a obenya na wie a yɛ akonta ne yakyɛ mahu bi me na me ka kyerɛ wo no ma kyɛ obi wo timi sɛ di tinu yɛ na hwe enye yi enso so no ɔmo gi sika na ɔmo akyɛ enti wo a wo ba gi sika na ɔno ma nkyɛ na anye yi no nim sɛ on sa sofo no say this time one time preach unim sa sofo no mo preach no omo na akɔfa nkara na ba o yi bi bo omo ma mi omo wia no ma che so omo se me bo a omo pam me nko ne fa kosua nhyɛ omo nsɛm sɛ omo nyi sika na omo nkyɛ da fa no ne gidua bɔ ho ɛnna be ma no kore na pie sofo so wo kɔma ne kosua bodua say plan work no mo yo so mo say collection na man fo nto bi obi adwuma bi enti e fa hu nipa bɔ o se Ghana yɛ pa do yɛ pa hu so bi yala na yɛ ho kyerɛ yɛ omo wia no ma kɔkyɛ me se omo wia no ma kɔkyɛ o da se fa hia ne o kejeti ane yɛ mpaboy utimi sɛ sɔfo bia na opirichi wɔ baabi a ɛwɔ no sɛ ada obɛba no na sɔfo foro aba hɔ na ada no tɔka sɛ ɛhɔ yɛ ne base sɔfo wɔ ka base so nti saa nneɛma no deɛ ɛnɛ no bɛyɛ papa no ɔyɛ hwɛ yie ɛyɛ adwem bɔne paa na sɔfo no ɔmo mpirichi kwan ho no ma start a ɔmo yɛ saa deɛ nti meduru hɔ a ɛnka makoma biem ɛna mɛsrɛ aban no saa nkola na this time ɔmo wɔ traffic mu na ɔmo sere sika no enti sɛ kaa fa saa akola bi na so a me na me kɔbɔ ho ka ana aban ne na yakɔ akɔfa wo mo sɛ bi ɔmo nsa anya Ghana fo mpo ɔmo nya Ghana fo ɔmo nko ɔmo kurom so ɛna sɛ ɔmo kurom kura da bi ɔmo kurom ho anya na ɔmo adwara bɛto aye ne mom so ɔmo nya adwuma onim so ɔmo managers fo hyehyɛ dem me sɛ wokɔ hu ɔmo sɛ sika no ɔmo fie a wura bɛho ɔmo anyinya sika a sɛ me de kwan ho kwan na hia me sisi sɛ ye bɛsrɛ sɛ aban ne mpa ba bi mpo ɔmo nkogu na sɛ ebi a ka obi akoma sɛ ɔbɛkɔ akɔya adɛn ntina wonim sɛ this time children's home no kora na ɔmo yɛ no wonim sɛ ɔmo sɛ yi nkurɔfo bi nenam abɔnten sɛ ɔmo bɛgye sika ɔmo so fake wom ɔno na akɔ akɔyɛ sɛ ɔwɔ nyanka fie wɔn na abɛgye sika a wɔtumi akyerɛ sɛ nyanka fie ha na wɔne afrɛ kora na sɛ yɛtu ka akɔ akɔhwɛ da na sɛ meme wade a mɛkyɛ a ade na meme fa nkɔ nyanka fie hɔ na nkyɛn sɛ baako bi baa me fie ha mo baa na mema ɔmo sɛ 2 million sɛ 3 million ɛna ɔmo de kɔyɛ bɛɛ ne week no ma sa aba na sɛ ade mo wadwene nya adwuma ona baka kyem se menyo bi papa ana se menyo obi a ne maame awuo ne papa awuo a so yɛ agyanka se nipa no wɔ abusua ada ne yɛmfa no nkɔ ne maame ne papa na awuo ne wɔfa wɔ hɔ ne na ne so amo ne nanam nyina wɔ hɔ so ɔte aseɛ ɛna ne nua mo so wɔ hɔ enti sɛ yɛse yɛbɛboa nyanka a anya agyanka ne sɛ wakɔ kyedɔ nsuo ma kɔboa obi o obi a wɔte mpɛ so ase kora na ne kuna awuo no wɔyɛ kuna ne wobɛtumi aboa no akola bi wɔ kora nam ne maame ne sika ɔde ne bɛkɔ school wobɛtumi afa saa nipa na aboa no ɛso mu sa nkrɔfoɔ no ho bagye sika sɛ mo de kɔ nyanka fie so ye woni ba bi wo ani ma yakwaso Ghana ne de ke obi timi trase panyin bi timi trase se e wo radio so na nse me bukura timi fu na waka kire se ye betwetwe moja na yakwa akohia na yaketwe moja na ya ma omoto ne mrek senom na de akogin na doctors na sa ton moja na fa kwan na akogin a wo se ye bo ne moja ya anyi ni sikada e de sai moja twetwe no menyansa me ne wo obi okure timi atwe moja no na last minute bi yale yakotwetwe moja o ma fa moja na simi no so o ma fa so enema e koso hospital no kra na enya asem keto a ya sa ko fa nkrofo gina kwan ho wo kra ne nipa no ohu car na odibilika wo ho na ba wura ase car ne ko bon so be ka so de car bo nipa enso nipa ne gina traffic so o gina traffic ade na aban ne nhwe na ne fa ne nan si fom na enema bi kura wo ho a ene sa aban no ko na be fa sa nkrofo no ho car fa wo ho ka
na omu kurom kra for omu because ankola nketenkete no e dey no be Ghana ha nkola nketenkete omu jeja traffic ase a omu te funa ni fo se himfo a omu nam e dey ade passport no be Ghana ha enti obetuma free Ghana akọ obi kro store ko sire sika e be dey na si so eso so mtim panifo mu nam nyina mu hu se sa ne ma ne koso a enipa na sa pragia na empanifo no nhwemfo mu nan si fom no sabjam film na mi se ka pragia akro be ka ho asem ene pragia drivers ohun se ka e bakora na so woni ne predie yo obo se obewura wanim so enema ekoso a ha man ma nema man mu dwo no de mu nhwe na mu nye pragia ya de a wose de fa pasinya ka akora ne na yefo na hwe ase ahwede ye enso ne hwe o de yenhwe o mu pragia ku mu pragia sha se ba Ghana ha yenhwe o mu ku mu pragia ye ni kwase odi si May Road e wose ka town running na nka o maye enso ne May Road nya na o mo ne nam tre da bi ati free na ba sisi ya obeya mo nyina enfa na pragia e na on se don ni ho enti from otimu an frama ni nyina ye dai ewura o masom enti ono kura na ka bono so aben onim onte kura ada na mpanyifo mfa ne mangu fom na sa ne ma we nyina no ye so da na mpanyifo ne akasa tia o ma akasa e kase e ka o masem a e na ye nsore nko nti abusua ye de ye fidie so an ye ka kire mpanimfo no ene mu amoka bi ewom mu amode mu na sifo mu yeye se enema bi gensem e kamia se amanyoko no obi aboard ne de ba NPP bre so na nsenye yisisila da pa de ba ene se samija mfidi aba sisi amanyoko no kra aka no kra no ye nhyada nyi obi ani biem nyempo se ye nhyada ye nyi obi ani biem na de wono otiso na yeye se na wa wo abo ho aba eti yesre santen kra so onya amanyofo ni na abejo mani so hu eti yesre mo men kaso obi mfa sika ne mre ye nanso me wo minua bi a me mete me ho kire me nanso me wode ne ho kire no kyen me se me kura mu obi asa bi aya me mani bi eno na bi wo ho iti panifo yesre mo mo hwe na Ghana no monye menye ye maye wai na ye nyina mabu na wo mu nyina no yentumi enya fa pempa na dabi mo anka se oman no abro abem midin dia sonaba Kofi Mensa Abrampa wanso comment section ho fa wadwenkyere ebra beto comment section ho maye aka kire mo se yenya politics eyen komoni bedi ye adwenkyere te se hwene be kan size e fa to ho maye medi obi atem be ka de wunim na mwa kura preko enim sebe odwampupo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame